ti owedoa konongo kaya ekire sen na de toso miensa funtum framfu denchem frafu wona fu ya baako na so odidi ana borfum edi entra sande twi minimo ede minimum twi ede ani se bi apese kakra fa minimum etwi minimo ede funtum framfu denchem frafu sa bena yebuo no wona fu ya baako ana kasa no na so odidi ana worfum ekire sen ahusuo ana kola na kala ye friend say pink say dipa oye wonum say ya ta media say pink sa kala pink no ni twidin sen kala pink ni twi ena hwa akora je kina no a sabe de katara no the nose mask no both say pink akora je kishe pink nose mask no okra na jere ma say pink mi kai wa ko yi hwe ni say sa eti sansen for we ni e de bremo na anwumre na wo ba bia obetime de wadwenche no e de apa Facebook ye wo hono live YouTube enso Nhyira TV ana Facebook no ye Nhyira 104.5 FM YouTube no ye Nhyira TV Pauli na dia nam social media no so Facebook ane ada platform ahodo na mu susu munya kwan etie na mo hwe no Pauli na dia nam ho nyina na na jei ena ebo ye chidom ne so what find you so fe no obo yenim okay na ma yento aso na yemfa nsem no emremu amenka wo se dwumede ene Guinness omafa okay omasa yasene wase tuntumuno Guinness tuntumuno ni tuntunu cheze tuntu ehire o be bia Guinness eno ana hia omodia na pebi na twitwa na tuntana na mobuti yi mami kokra do ene ipoya wamboro dem nipazi emme pebi na no kama se ema woniji Guinness ensakroje ensapapapa ene Guinness na ma yankoye ni moen o Ghana o number be free 0322083581 ana say 0322083582 0322083583 0322083584 eno so ya homa obetima fresi so na mamu wa aborochire amanonefo yi wosumu fa mode na mfa mode mbaka saguso mepacha wo de ba manenya sima baako eni 32 1 minute 10 seconds aborochire fo mode na ye 0244 me number na de bia mode fa so na me number na 0244 015677 0244 015677 betimi ede wadwenche no eno obeka saguso but from me kwasi me kase free Holland me pacho asema mo kan we chire na se chire ni ena asema ede dwan mu ntie ni ye me pacho yan kase mo mfre mo amofre sisi ano yan kase mo mfre why mo amofre 0244 no enye mo number no ani di ka boy no 0244 no ye abrochire 4 dia omo di fa WhatsApp omo kase guso na omo send omo ne na fa so ya mfre so me da mo ase ofra no makasara yintia na onua so enya kwanya na wabamu ebi ensemfo arma mi nsisu bio yeso obi abodoruwa ayoa ekiresen obi aye no ho kono ngokaya onso ononso ma obi nsoa ekiresen funtum fremfu denchem fremfu wona fu ya ba ko pe na nso edidi ana wofom because echu minimu a ede asa asem na yekana ekiresen de tosu 9 ahosuo kala your friend say pink wo poto kasa mburuni kasa mu no betwi kasa yen akamfo asante ye ka ne sen wo twi kasa ye ka no emo na asante sadefo
yɛde ba yɛka nkasa a yɛka yi mu asante kasa mu a pink color pink ne twi ɛkyerɛ sɛn for adwenkyerɛ no fafa hɔ no mo wo abrokyi a kasagu so na send bra 0244015677 0244015677 anaasɛ wo Ghana de a wo de ne yɛ 03220 83581 83582 83583 83584 fa wo de no fa hɔ no mo na momfrɛ na afei yɛntwetwe nkɔmmɔ na bibia nkɔyɛ ofra amana intentia na onua so nya kwanya na waba mu bi pauli na fa course na ma ye nyame shaw be pa cho udin ba bia kasa fi ofa udin ni ba bia kasa free the great bambata ni kasa free agona ya mo ase eh meti won ka cho ofa kwasi enye e ma ye ma se me tia ben o ama tia design mo ntade a sebe me nsa yankopo nzano ntade jai unua bi besusu bi kwaye mfie miensa ba ho mfa mai na ya okumasi asafo osusu bi mfie mienu ni e mai na ya odeba jo yankwaye de mo yesi obi abodruwa ayo a e kire sen druwa ayo de se ne abewa abuabua ne mago wa kwa kokangu na wodi adi na oyesa ase na jo yankwa de tosu mienu yesi obi aye ne ho kono kaya e kire sen oh great bambata na homa nati yento aso hello oh hello Debbie yanko Pauli yafafro within baby akasa free hello 0322083581 83582 83583 83584 who am on the amode ne 0244 015677 Ghana de no 0322083581 83582 83583 83584 yamfafro hello oh chairman chama a jump of profit from house now here. Adumo na onso e. Muslim ho ya pa. Ye de nyame ase. Jamani boso mu tia wade. Waba. Baba mi black office. Hamburg one mi ya ba ama Greece. Mate yentu aso e. Ana is a business. Kala bro focus e friend kala ye pink. Ni twi ye kan say. Kala color brown. There be pink. Pink. Oh, that's a pink. Color brown. Pink. I was young. Brown there, do you? I'm going to wear white. Why so behind who could on what kaya? It's just saying. I did what block me 2 weeks. Never was I said, no, meanwhile, me, there's a boy. Oh, that's a minute to be a 4 minutes yet. We got to have some money yet. As a Kokaya. So, swap, okay. Na yes funtum from food and chem from food or fear bako. Yeah, me know why he jump on so. You think back who Emma. There's a hidden bar, a fear. Not done about what may a contaqua. So, you never fear from back here. He do a team. Near Conte Bomber, who be up as you know, you're from back who are dear. Yeah, Pacosi. Me pacho. Yes, see, Ubia Bodroa, you are chasing. Oh, Ubia Bodroa. Nebo me yiri me se ko do champo brofin so obapa nebo wawo ye na me de ko no na bia no tagu wa kagu e ma bodu wa ya mama me yiri didi oh my kid no yagu e bo ko da beef dem oh e ma yagu na so budi ar ho ya de oh ne ho mfa no papa no mfa oh na je o so me charo wai yate yeda se champo brofin e te nka no yan kwaye ne obi se kala brown pa de wasere sa kala brown ye friend dodoye se de woto odi ade atujemu a ho dodo ne kala pa no e brown no ye friend dodoye nti me pedi adodo dia adodo eso anya men ye ready men keep di men keep men ke atoto chache ipe bi adi o
wa wo menke pa so pampa sha brim bemfa nya ogo wai na me di bi ache udin ni ba bi akasa fi oh kafra hello hello bazi yeje mi je ne kati ya fufura saba no won se ye fo le de doso e champo o wa hine champo ba bi ewu ama wate wanu nyi na boko de akwasi nyankopɔ dum ne mo mpa e bo te se fo nyina eki o fo me yi se tami mi ne ko fi gina ide kama yo ko Canada Toronto ma men che ko sipa no nche na na so ko fo ko si aha yanko yesi mami adoa to mami mo ya ko akwasi yanko obi abodoro wa yo a kire sen obi bodoro wa yo a ti se sabre obi awo obi nyem no wa awo aha pai nti wa bodoro wa yo a obi a no kono ngo kaya kono ngo kaya mami komani kwasi kono ngo kaya wono awon so ade no wono awon ye enso mo bi nye so wonti mi nye enso so mo bi nye no ni nyina wade akanten so ya se kolongo kaya wa awon so so mo bi so yo abazi na funtum fremfu dan chemfrefu ofie baako funtum dan chemfrefu o mo furu baako peso mu didi na o mo fom e kire sei se ya ba se ya be prepare o mampani ni niema niafo mienu kura ko sia se na ye maabo so aniafo so mienu kura ko sia se ya obi a pre enso nka ye jama baako kwa adide na ba sie wa enso mbe kuhua ma baako akowu ana baako akontia nkwansia ada na se mo mienu ya furu baako mo pribibie akosi yanko anu manko amaji mani so yo na yesi kalapenke ni ye o sa kala si bi aye mienu pink ni de kokko na pink no so bi bi akire kokko wa se oh I ma kra bye bye okay yeah that's so be mu hello Ofa kwazi yajo ofa mpajo wa pomu ye nyame adom apomu ye eye botom na enye boto de mo ye enye boto mo ye pa yo ye de nyame ase o se ene date ye say ene 17th na book e funye na 2 days penene pasa de o he ni pa problem o na de book e for 2 days penene boto mo ye she na o kevu sharp kev we dey sharp kev pa o sharp kev mu na ye bufa he no everyday nye izo enye beteo we did ba bia kasa fi so for you come and kwati ase men chia ma no ejide so wo de boto mo nya o aha yankopon ya adoma kina wo so wo pe ablantie ni mo nyampo bi a e na chama odon ko kwapia me pacho da bi o de me number na me na wo de WhatsApp no fa so na ya send it to so why mo no o de fa no to so nya fi da be me hwehwe obi asem wo nya ne dia fanche biz na o sa fo no okay you okay anyway yes color pink the tree you can say pink no ba you wana ne ka say na nyewa within baby akaza fi so kasa tense o me bre wo o ba ba ni o be dia ma me sto na mdo abe blo ya ejama nkwa boko de yankopo adom yo obi aboduru wa yo a kire sei yesu obi abo drowayo wa ikire from di abada o na ye de kwa ye ho no e ka sha abada pa obi entienta ena mo ko mo sa di akosi ma na mo sa ko yaba aye do mo mutalo to no di e repeat ana wa se wa dom aba we se no de ko bo o fa o de yanku enim yentiminka okay na kono kaya Onse kanena na yankura bone no utimi se abaye bi asisi okurum ho pa na abrantie banku bi ade na boso wono a wontimi kase wonso won kire ho no abeka bi de na ko ni ese kono ngoka ya wono wonso ho do bi aba befa yo na funtum fremfu den chemfrefu ofuye ba ko so didi ana wo fom sa be no e kire sei
When the addition did what would you say? Baby, I'm the find you have a cat of home and so on and concept of the financial. Them could be at you. Oh, the chim. Oh, the chim here. What's your party? MPP. Ah, train. Chabrik. Man, you can't influence them. I will train petty. Fanful. What are you enter for? Why? What's it? You enter for? Masole market. So, Enka, Menia Evans. You know, the Pabako. May be a position, be a better honour. Yeah, was your preposition. No. Then you say, the young Cobra Bopa and Army Evans. And so many of the Quaco Pradi and what they say, and some will be a Mecan fan honor, and yes, and Papa. So, and the union idea about and I'm saying, I couldn't near the Kansama, ya, and at the Fanny Panel. And I'm telling you, say, Funtum flow for the temple for women are almost free and so Umudia do more from sanity. You. Na yen to us color pink. Na offer question program a key program. You see color a friend is a pink. Oh. Na color ni you. Me pacho ahunsu a friend pink. Na pink ni a key. Say it t. Debbie yan kan twina wo kaka say pink. Debbie ya pese ye hwese musia de ya. Enti ade a kala ye kan brofum say brofo kasa ye friend say pink na. Wo de ba ye ya kan kasa mu a. Pink no ye de ani nim say pink na pink de friend say. Debbie enye simple sa Debbie ye pese ye hwese brofo tie. Brofo no kwa na musu twi no. Inti ya kap twi no. Na mo de akobrofo Debbie fa free brofo na fa bretwi kala e friend say husu e friend say pink ni twi e de say ahusu no de kala ne kana husu no eni ka woka ahusu Debbie tie ye wo blue color uti kala e ya husu kala ya da sipi ya da sipi papa ya semu about health. Also, maybe I'm the free Berlin, Germany. Pink. Ahunsuo su bia nesesu ayese koko. Okay. Also the be also ayade ese koko ene di yenim says ene koko no nim se koko ni apanyin se ni nua keto yenim wuli yanko akra na wetima akra akosam ya read on message ni kakra dia mobo a yenhwe dia manfo bi dia be we so say Solomon Kwabena Efa was good evening because even more adwo oni wabadwafo me hwa would free Palma de Mallorca Spain. Oh okay, yeah that's it. Abrokwa Destiny GH was say color pink in tree ye freno memen wow. Oh yeah sure memen oh you do na the banner one can Peter Archie was say oh God you are doing a great job. Okay yeah that's papa ana Halima Sadia or say color brown pa eh my seriously onim Halima say question we dey too heavy just mood no so Belgium no hwe free Evelyn ya me mama Evelyn no UK Dagenham was say because we memo adwo ne ompanyimfo eka ho nyina me hwam live edit free Dagenham. Okay yeah that's papa eden na from poka was okay Dagenham no Margaret Amponsa si akwasi one abadwafo nyina memo adwo nyame hyamu pi me hwamu the free USA. Oh yeah da mo si ama erebi papa aka was see okay yeah that's papa. Okay Pauli yanko mo fa mo message no e bi fa Facebook wa benya kwanya de be fa YouTube na sa kwanya bai be kan bi so de free ho no mo e de amaw Daniel Asamanyi o si o mo yajo
Yamin show me me show. Oh, okay. Echo. Young Twasway. Young Fafi, course in the be. Yabasaba. Hello. Hello, Afakoti. We didn't have a Kese3. Pacho Mediana Joel. And Mako Benam Kese3. Joe, be our call. Oh, Yako Pado Afakoti. Joe, I am queer anyway. Yes, so be about the why you are saying. Akwas Juma obi didi ho anase obi ajapade bi awas obi akose no na se obi abono ana Oh, okay. Why no ho korongo kaya eno so kire sen. Ono a ontimi ade no ono so ontimi de no so ma obi so enye so ono ontimi nye o ma obi so enye Yo na funtum fremfu da nkyem fremfu ye se ofie baako na so didi ana wo fema kire sen. Akwese aniafo na se Juma Krubi o se nkomu nyina ye baako asa se penindi nti o se no mo ka nsem bone fa omu anko anka wo so mo ye baako ana mo ma baako pe eye na so mo fa ni die ma baako because of penindi ana bibia o mo nyina efrenti. Okay. Na ahusuo ya kan se color. Na colors ni mu no yo blue, yo red, yo brown, yellowish no one wo. Dey your friend pink no. Ni twi your friend say. Oh, ni twi pa no ye. O shirt to your centrum mu pa ni twi ni ye kokko ndumani. Hoya. So kokko ni ni adum. Na first we see kan say kokko dey. Ni ndumani. Hey, kokko ndumani. Hey, asebo. Nti na ye ene kwa isi the friend no on se blofo na pink internet do na santim ka ya kan pinky pinky what is pinky yo ya tie da se pi why papa kosi moni ya no ya me no ntra ya da se ya nto so hello Majoy ya me the nation Kese3 Chairman K3 Kese3 Nana B Buokro Moba Kese3 she be ama for my chims can you papa Nana B dia obi a share mouse ke bi obi a beja yo yare tanka kan ba ko anu ajai Nana baby a obi a mo ajo Nana B Lumes Buokro Moba Kese3 Lumes wonu no papa wo Nana ma ajo ni so ho ye na me ho na chi ayi Nana amo go filling station manager nso so mame on kan kameba be kan se Nana Moba Kese3 okay me do mo bi no tacho wo sebe ya obi chawade ha on chaw yo bati me da si ke aduro no gas oven papa fie ra I don't know wa o pe gas oven de papa bia kremu wa anto no ke adu a wa boka wo be hihye enye ka hunu kekewo e ka wa bo a wo sai akohihye aguso wo hwe da adwuma na sese bruni pansa no wo ye ma me da sisi wo ye yusu timisiro ko na ko pe gas oven papa friki edu bruni nsa no pa hwi ho ma utim say yes e ho da so say tron sa akra foforo to fe na ne bo nso de fofofo on o sirichire ubia na de de ne say o kompo na osika na enso a ubitimi de ama no eso tutua na so a bejiwa de ko chairman K3 gas oven papa fie so ame bola kese no eye police station nche hwa no wo udu abo so tobu to wonso a ne branch ba ko sa wo honom K3 zenye kuma senkran ayo zigana ba bia o konkre nyina ko ye djuma cheba na wonko say ya Cote d'Ivoire ba ko Nigeria nso akọ fix bi wo ho nyina ba o yeah wow K3 no chairman general okay ke
Papa. Na ubetimi atwa bi de. Wa ka de memfa ma no, ka de memfa ma na ye ha ye ho. Oh, ayine na betimi atwa. Kono ngo kaya no. Okay, chirimoy. Aha. Ade adwuma bi o wa wontimi nye. Entwe ho mo bi ma meye. Aha. But waye no ho so betimi a be wiase no wa se no. As a gas of your summer walking. Bebre omunye omo ya ubi agro be brake do na bra beje papa no eno anu ho asema why kono wo kaya wa djuma no wa wontimi nye no akwa akwaje ase ana funtum frumfu da nchemfrafu no so funtum frumfu da nchemfrafu eno na de breast as de netime twa ana matumi aka na pink no so ni twi daddy what I remember funny na enter brain why okay Evelyn Oveti me da sepa omunyina Oveti okay 104.5 yanko yedim hello Opa konsi ore wa odi je wa de nya Robert amekasa fi kochun kranse se bam Robert hoba ko de nyabladum na kasa me bra ogidi bra wa dawrumenti me hoya pa okay yanko yedim ya chen color pink ye brofo kasa ni twi ye friend say nti fa foforo bra yo funtum frumfu da nchemfrumfu on se da funtum frumfu ya ka wasami akadi se sia me pre organize na benimi ba ku be pre what I say ha so hono sana wana metiase because aya pela pre akeze bushe japadi nya ye pre sana metiase yo ipacho korongo kaya kono kaya ne de akedi ze mini ya original Nigeria ye pre ma o Nigeria no ono on pege no be so me kwa ho a chinchina aso pege no hono metiase ono a wontimi nka uzo ma agwa ma akope anu mo nyum so ko ge no a no twetwe no yeso obi abodro wayo a kire sai obi ayo woni de obagozi nyemetumi aka na maka wadawroma yeda se yo obi busa me wo Facebook wo say kala e friend say yellow ni twi den akokɔ saade sesa kala e friend say yellow color yellow akokɔ saade twi an ti referee di akokɔ saade no e di akire player no sa obi so say pink is a purple hat. Hey, okay. Obi so de no. And obi so say weapons was it pink memen. Yes how. You Esther Nyanzu was what she will be a bracos michiao. Ejumana mo ye ne kama pa we ne je ho. O de free achia se wansemire okay. Nana frimpong asase so okay yeda se ede dia won so odi aba na yanko yanim na yanto aso yemfa afrefo no kakra na yanko hello yajo ma bla papa ule ke du mutiao ojo so na ona bu wai asante kwai asanso se ya cha assembly mai otuko kwa so obe mpao na nakaka ya to to na kanso no ti pa ofa asa ayi assembly ma kakra mudie de mude pa yitire ho de kakra na ho assembly no head na ho atwi otufo kakra assembly ma kakra go die ai so muna ma go die muna ma flag go ho ze so muna ma go die assembly ma no ni krom asanso se ya go yo udin Honorable obi abodro wayo a ekese obi adi amumu yesempa ofayango funtum fremfu da nchemfremfu ye se nipa mienu anaga nkafu ye mi di ala omo fom atumemu de nya agina eya bisia funtum fremfu da nchemfremfu no nya abise bisia ofayango okay why no korongo kaya
I know what I say. I didn't know on to me yet. Also, on my own yet. I had to say, a baby and what's other cream. Now, Obiana no one now, or the Lebanon consumes I'm a minka. Then you have the council of Milenka. Go on to why I open a Okaya. Why once almost so. I saw what I become on all also I get my on the end. Why say, you know, Lumbaka, and who be a better me beansy be so. On wanting you, wanting to know ye be eh? Oh, will be a better be serious or no, I want to be Ono wanting to no tarun who could tell so no very. I say one. You color pink, the tree, you can say. Color, I say, offer. We need a lot of antenna. My name is Rama, or a great bang, one or two, the offer. Yes, yeah, then I say. I mean, shop, my aunt was young for back through on my hello. Hello, Obagwaje. Ajo. I just come out of the new, we be trying to win our most original why. Ose. We be trying to most original. Oh, we tune in on the agent. Sorry, I saw that. Correct. Now, okay, so free. United States of Kropo. You. Obi about draw you are. What's it be 21 of them? You, Matty. Obi about draw you are. Now, there will be a dear Sabia, Sabuno. And fuck someone yeah. Konongokaya. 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 Konongo tisino na ahonkwa na kaya fo na omono ukope bia mampo uzo omuzo omutimi omo hazine wo ho konongo fu Yo, yate. Funtum fremfu dan chem fremfu. Matana ja na mu de jina ho. Ya da su jina ho. Ayaka mane yasi. Funtum fremfu ana dan chem fremfu aga de ni no. Katramane si omudi no. Yo. Da bia no mo konto ko wo ye no. Kala pink. Pink ye Meme. Mama mo zazo. Omujiri jina ho dada. Okay, yemfa efiebio ma yenkwa ma no ne fo no so ho na yentie wo ma dwencha wo mo so ebi ede aba sede etie no wa odi ka ba ye na edi ka bo mini aba agata ewo Italy yentie de ono so ede aba yentie no bakwasi majo imanu abadwafo nyina mo ne adwuma nyame nka mo ho no mo ho ban omo mo nkwa ahoden wo ma da bia mo ma nyankopon beboa me yate mo nka aga ka Italy modena konongo kaya ene se konongo kaya ne se yese enema na niema bi kaya ni bi wo konongo a wo so niema na wa charge bi a 10 cedis usimema 8 cedis 8 no onyi o ono so a o free ho no bi a obi beje bi a 8 cedis na watwe no wa be was me de chenchen aten no ono so a wogina ho a wo pa afa enne ye kan say why ho konongo kaya enne de mo odin ya me nka mo no ma dwuma ma ba me chiatie. Okay, etiefo so that say ma yentie obi so odin de free UK. Good evening, Okosibafo. I ba je frame na wo me kase free London Woolwich. De metimi aka say pink no eye mimini. That de metimi aka no. Okay, yadana say ma yenko na wo me ho no ma wono so de ne de free Italy. Hello, breakfast some wajo na bedwafo nya na wo me ne mi free Italy Brescia. Pa cheka so bia ye konongo kaya won so mo bi so a. Say bia oni be ma bi wo ho na mo jai no wa okofa bia no wasen ba no wasen ko jai ni pa no no onware no so mo bi meware sa na meti ase ena dru ayi wa no so ye se wakoka obi na ni edin pa yes ni pa we pa no wakoka ni me kwesi sa na meti ase ena funtum franfu de nchen franfu no omo nyina ya abo ba ko sa na meti ase be kwesi me chia na bedwafo
me chamisa na kwa wo Switzerland ne ba na jamfi ma happy birthday pa bra kwasi me cha friends of akwasi bo afofo nyina bye bye. Yeah, that's it. Okay. Yam for or no studio dear Benny was here. Mamunya Jubracosi, please. I need your help. Okay. Bragoshi, Pacho, what I'm for near because of Italy. Miss so baby, me here, Dr. Mayhem, the nomano, oh boy, but. Okay. Yeah, no, the poor no frame near the home come or a chill hormone. Ma yam for dear or dear ba. Fakwasi boafo ma woni wa bedwafo nyina adwo the frame crop ya santo me wo UK Milton Keynes ene de mu odin pa kono kaya ade ne wo ho waje akantan so ono a wontumi nye ono so a wonja anto e ma obi meye na waje akantan so ena funtun fruofu no so ye funu kroma ade na wo mo pre bibi ho wo ni nyina nke ko wo mo a ba kunya nke ye ba ko de anso bonse wo mu mienu na wo mo pre ho ya eno na minim echia wo no abedwafo nyina ma bye asibuafo me na masapa bim no ya crobia santo UK ya pink color no ye memen pink edamasi. Okay, yeah, that's pa na yam fafofro ma me nana ma ewo Belgium me ma me obagana okwakoja mi oh ma wan for manko inkashi last year ba wan for manko so bad this time I didn't beko sa bad ani we yefa okwaja wan for manko oh ma nana ma me mo adwo papa wodi bia ba ma yentie nan Akwasi majo me mani abedwafo nyina ajo wa wo ma me nana amani me kase free Belgium Ghent akwasi funtum frafu denchem frafu o ma free e ba kunso didi anu wo fon no ase e kire se ebi ana ebusua ba kun ana ebi mpa ma me ye funu ba ko ba emma mienu no abi adede bi abeto honom no wo mo pre ho enka wedi enka ba ko de ma epne so ne de ma ba ko a na nko ata na chi nso so ye funu ba ko mu mba no wo mo pre adede ho ena de di nka ne de mi hunu edin ena kono ngo kaya no so no ebi a be ma bi wo kra na no akwa akofo ba bi mpra wonu anim so wonware no enso so no ne na atwempra obi aye ready obeware no enso o mane nware ne da no no tetatetale ho anase bi ade bi ho no obi betimi aye nipa no no wontumi nye enso so no age aboso o ma nipa ne nya akwasi ni mienu pe na mehunu metia friends of kwasi boafofuo nyina afi metia me kunu kofi sebe one na yire na na afia o kentenkro no nsanie metia me maame na na dwomo one ni kunu andi mechia busuafo nyina abedwafo mechia obi akwasi minim ogidi so ho ye pa mechia obi bye bye. Okay, yeah, that's papa yeah ma me na ma na oti ne nkan ma yenko me ma be ba ko nso wo UK ma Evelyn or say friends of Kwesibuafo me ma me say me ba yentie kwesi me ma oni abedwafo nyina ajo ma reshim se obi a ho ye osofo dua me ma wajo pa bebi a wo bia me ma wajo onyame nka ho ate ho beto kwesi ene die emu odin o hey konongo kaya oyo obi a oye kwadwofo ana ono amade yo ntumi nye ana oni ahodi ontumi nye onjan so mo bi meye enibre boninti kwesi enu kwa na me metumi o ena yi ho de I don't know kofi kwesi ena metumi aka enu kwa na metumi aka onyame nka ho na bedwafo nyina ho mitia friends of Kwesibuafo menyinara
efiri mpanimfoɔ so kɔpem mmɔfra so mekyia mo nyinaa na mekyia me kunu Kwame Bisa mekyia Diana mekyia Evelyn mekyia Richard mekyia Isaac mekyia mebusuafoɔ tetemafoɔ nyinara mekyia obiara madɔfoɔ ne nyinaa mekyia obiara kosi next time ne nyemre kakra sɛ de bia ebetimi ano odin dodo bye bye. Okay, my yes my uncle Italy. Hello, akwasi good evening. Me ma woni abedwafo nyina adwo. Mr. Benson Italy pod no ni. Funtum preku, pasa preku. Omofu bom, eso mu didi anomofom. Eyese enuafo adidi abefi sa hindi akonwa. Ye kese ye be no se enuafo ye funu ba akoma. So no mo pre. Aha. Ena konongo kaya nso. I say bibi da efiem ana se da ebusuam ono a onye ho adwuma nso so a wonya am obi so nya adie bia beto ho se busua sase ana se no obi die ni mu ono onye ho adwuma woko sisu se wudo bia o si mini abusua pani me na me be hweso mi onya ma won so wonye na kala pink no so rosa nti na die me chia abusua fo me chia mu nyina me chia na na frempon oyedoa me chia obia that's it. Bye bye. Yo yes yeah that's pi ma yemfa we so dia wode aba what's a pink your friend mem okay Nsem Kese3 abedwafo me chacha mu nyina mpache fra me Gali Robert me Kese3 Italy mo asem bisi amode tudwa na mpese me kire ma adwen wo ba akopɛ ho ahosuo na amode tudwa no ayese bebre na ntimi twa ma wo mo sa ahosuo na ye color pink no ye fra no men me damase Pacho Gali Robert ni me Kese3 Italy se ye kase konongo kaya chese bia yesi ya adie bi anase wakwakwahia oba bi oba na ayese wompe aha wa wonware oba no wonso a wonja ma obi emeware no aha chese wa ye ho se konongo kaya na pink na kala pink no so eye memmen dase yada sipi oso die no ma yenko Germany wasi mama jumpa nimfo don't fini Hamburg abudu waywa oba sabe onye nse na wawo afa no afa ne ba na chese na funa pai no oba na yiwa no na funtum frefu den chemfrefu efri efun krum se didi ana efun emema mewo ye no nuanom edro ahini ba fi a ye nyina pre obi e pre nso ko de kru na mu eno ne chemfrefu den chemfrefu no asiye no na pink pink ne de ayiro minim nyama no so awere wa bibre apo bre ni na sefo na de pink ne de akwasi ayire meso akaba ko na de akwasi mi refi ya metimi kaya no okay yada si de okaya no ma yem fro ne enko France obiabo ayo no trese akoshe obashe no bufuo ono kono kaya no so ono a ade no wonti okay emso ne kasa no yente papa no san bie radio no wachiri nti no yete de wachiri de kesese ono ane de na wo ye ne yenko Italy. Hello, Brakwasi Wafo. Michiao ne abedwafo ni wabedwafo. Amedim Kese3 Italy. Konongo kaya no ekire se adia ebia nipa moye miensa na modoso wo ho na ba ko bi wom wono a ade no wontimi nye nso tembia wagyata na ni ase ya odi anim wono nso a wontwe no ho mafoforo nya na efre no konongo kaya ena ai pink no nso ye kokosra de ena funtumfuru denchefurufo ai sa ai no nso no oya aboa
na aboa no nso no na furu yɛ baako nso ne ti bebree ɛna aduane no da hɔ na wɔn pere nti obi apɛsɛ aduane no ɛyɛ den ɛfa ne minim ɛkɔ ntwi dɛ okay like te sɛ mu yɛ nua na sɛ adidi bi abɛtɔ hɔ no mo mimi die die yɛ kɔsi boafo wo die yɛ ɛna yɛ pere ho nka yɛ nyina nso no yɛ nuafoɔ ɔho nti Nsem Kese3 telichao. Okay. Yanko ye nimu na ye fa ofufro de odi aba. City boy de bibia aba o si pink e freno hwa. Na hwa. Was this blue ne freno hwa ho. Blue. Sa ho. Okay, already was blue mum ne freno hwa. Nti mo city boy ho de na fa nche. Wani. Ana ubi nso de biba enti wono nso so ndi odi free krom he ya o. Fampacho, good evening. Mede Shalom, Kese3 UK. Na kono ngoka ya nkyerɛ si a anuanom mo kyerɛ die em sɛ ɛne sɛ ne wo kan no ɛnyɛ saa nate. Na yɛpɛsɛ yɛhu sɛ hwan ne kono ngoka ya. Hwan ne kono ngoka ya yɛde na yɛ saa example no. But ɔmo kyerɛ kono ngoka ya esu. But ye pesi hu nipa ko a ana de enti ama akono ngokaya ebai medase yes ye da si sa pepe anana me pe bisa enti mo kira sie se ye kai kono ngaya se na kire na me bisa se why papa ben no ye kusa akono ngokaya no ana koso asa na ye ma no na sa funtum furumfu de nchefurumfu mpese mbisa so o mo so mo ye yefo omo ye nipa na wo ye den mihu bi hofu ye baako no mutie bebre aboa bed no mo hu sa abo ne bi da na yehwe ye de munchemu nyina na ebremo ma fidie ne na ya ye dan ho ne ba ye de nsem no munchemu be ba na afen yakọ amafo nkuru so a papa baako atwaja ato no anu mu ahye no edio krimu black it's not dark. What day? Say dear, Nshyira FM edin yesi Ghana eni wiase afana ba bia e to wo boboano emfo ne ba bia wo yedin yebesi bia amma ne wo phone so ye hia ne so be test NF ako 8787 ye beto 15 pesos per udem ne ekoso bia ye be ma ne wo phone so si akodie mo nsem edwadie mo nsem anigidie mo nsem ananisu bia no ye ne bro simpro kra Nshyira FM what day? Marcus, never leave in vain. Never. Marcus, never leave in vain. Yeah, man. Say open information, football. Just say information via open information. Football won't say. Abrabo won't say via. Call Nhyira for no on Facebook. Nhyira 104.5 FM. Twitter at Nhyira 104.5 FM, Instagram at Nhyira 104.5 FM. Epanisa upe abrabo munse me wiase nsamatia hu ahwe sports nese wako eye Nhyira womo a page wo more fireman media chiri oja Marcus never leave in vain. Never. Marcus never leave in vain. Yeah, man. Say open information, football. Just say information via open information. Football won't say. Abrabo won't say via. Call Nhyira for no on Facebook. Nhyira 104.5 FM. Twitter at Nhyira 104.5 FM. Instagram at Nhyira 104.5 FM. Epanisa upe. Yasi nyina ejitum se obi asori anopa opa bibia ede nokre fa ahudie pepepe ye empuntuo aba na brabo mu enu ntina Nhyira 104.5 ye de kroyi mu nsem ebrel efri adwoada ekopim efiada 5:30 AM to 9:30 AM Mimni de bianso hia yemfa kukrantumi ebrel
Every 6:30 anopa ekopim 9. Your friend Nana Kojo Now unim. Essence ye no na ye humanity. Unsemfo bi ade beba no ye bekin kan live on Facebook. Ye no mienu ye adwuma ni bia. Ene ne ye behu say yes, kroyi mu nsem ye nyina hu de ekoso na de mpunto abo abrabo. Enti nyabre ne tie ye. Kroyi mu nsem. Yasi nyina ejitum se obi asori anopa opa bibia ede nokre fa hodie pepepe ye empuntuo aba na brabo mu enu ntina Nhyira 104.5 ye de kroyi mu nsem ebrel efri adjuada ekopim efiada 5:30 am to 9:30 am Mimni de biazo ane de ebremo no na ene se yakokwaje adwadie enkrato ho madaroma ana ye de dwumadi ebremo na ene se ensema na yakeka yen funtum furumfu ho afa fudancha furumfu ni de keka ho nyina no asekire ene se oyodo aye se obi abodoro wayo a ene dikan asekire se Kosi etoda ni pedi o ha bo ho pim kotunu fu pafutuo bo ho pim kotunu fu se nya wo ye nya o na jai no abri ni kro ono nkasa da ono batwema so sa ni pande na yeso abodoro wawe akokana sama yenka ye ka so bia abodoro wawe a na so nipa ompafutuo kura na obo ho pim kotunu fu se pedi a ene ono ano Kosi nipa so ye nipa nde wo hia futuo so obi tufo a eso fa ene na wanfa futuo no a o chamba fa futuo e se sika ene no wan sika obi ma sika ene no wanfa anya dwuma na o chamba de sika na ba dwuma ndi ka so obi abodoro wa ayu a so obi a ompa futuo kura atie onde ne o e bia no kwa na ye utuno fo se pa ene fa ho nam so fam so abodoro wa ayu no ompa futuo obi ompa futuo kura on kasa ho bio kura ona ye kana se abodoro aboni dro wa ayu no aboni akokra se ma yen kanche utuno fu penache se kwa na adwuna ye so kwasi nipa bie ne ho a ohia futuo nipa bia koda open no ohia futuo okay nti obi tu fafa ene na ohia o kira behia ye so obi abo obi ye no kono nwoka ya no so kire se ana akrajeke meken okay akwasi nipa bi ya abofo pa abro obi o ya bro fie pa o ya bro a se bibia mo ya bro pa ono a adekro no wonye adekro ni bi na nso se me owido a kwa mentia mo owido yi me ka se me ya adekro no ani pa ko obonso we wontime nya ntia mo wontime nya mo ma nya wontime nya ai no kono ngo kaya ono wontime nsoa na no betima so ofie no a o ma no nsoa da baboni bakran so se wontime nya obese na obedi sika obese eso e kono we kono kan no e kan be fia akwasi wontua bi nanso se amanfo ka se etua kan so ana obo man so se muntua kan na kan nya ka emada fie nipa otisa no na we kono kan mpempi ebe otawo fiem obo ho a bibi asana be fie e kan be fie anka ye ne esi cheketua ebusuan boka esi cheketua ono ontua bi nanso no okwakire konanim ba na obo afofo anso se mumma muntua ka no ma ka no nye ka no ya bro se eye asana be asem kese aye se eya ba fie for boni ne oto no onyi ka prenyi se ono osa trechi so no osa ka se semfo ontua wi so osa banso na ekonomi kan chenche ototo bo park so agwadi da foforo na ye behwehwe ye ntia ye fe no ekonomi kan no eni de hia pa nkrofo busa ho asem ye ntia ye fe no ya ma kono kuma sikaya na ye fe no ekonomi kan abo kaya trade kaya ni ekofa kono tini baby na mo kofa kono di achichi kaya sa adai yo na yankwai funtum frefu danchem frefu yeso wo fuye baako na nso mu didi a mo pre no bi apeso obi mirimu twedo obi apeso ka bi hwe agraje ke
funtum frɛmfu ne dɛnkyɛm frɛfu binom sɛ aboa mere me menya hunu aboa bi atam di ka busa sɛ na aboa bɛn na ne ti yɛsɛ ne ti bebree na furiɛ baako yi tadi aboa no na deɛ memenim sɛ Siamese twins enipa ana ɛwo wɔnom mɛnu ɔmo bom no etire mienu nso wɔn wɔ yɛfunu baako ɛnan mienu nan kora nyɛ nan wɔnom ho asɛm ne yɛka sɛ baako didi na baako ni a sɛnka kogu yɛfunu mu ade kora yɛ ahoɔden ba ɛba baabi a nanso sɛdeɛ bebree kaeɛ no menimtwie aduane wo wesa na sabi sɛdeɛ kogu yam no deɛ nkanya hwee o ɛyɛ na nam wɔnom na ɛdɛ saa ɛna ɔnom a wote aduane ɛdɛ ɛkɔdu yɛfo ɛnya hwee bi yabi wonte hwee bi anumu nko a na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ binom hakora asa ne yɛbɔ ho atwɛdeɛ ɛna bebree kae wɔm sɛ yɛ sɛ tɔda na mpo sɛ ɛmfa sɛ akonnwa bi tɔ fie bi mu a yɛdoo mu a wobɛhwɛ na yɛpreɛ no ɛde wɔtan aba abɛtum nanso ne nyinaa yɛ abusua baako sɛ yɛ abusua baako a yɛtumi mpere akonnwa ma no nyɛ yie yɛn nyinaa di bi enti saa na teɛ yɛpere na ɛde ntɔkwa ne nneɛma pii aba a yɛ sɛ nka baako di a wɔn afuro mmienu yi sɛ nka baako di a ka ayi ɛkɔ na furu no mu a baabiara nya baako di na wakora do tia wada no wada adeɛ wɔ di ama o odi akoko furu baako kuro na mu emiremutwie nti obi apɛ sɛ ebi fɛ na nanumu ɛdas ya na wo so ya na wo nko abeso mu di nyina disi nyina e pepere sa ede enu ntia na afa na maduru ba bi eden kola ana kala hwim ye ka no ahosuo pink bruni kasa pink pink ananya sa eno ano no pink na sa pink no eno ana enim ya ka eba twi kasemu a asante me se bra ko da fa jai pink ni twi e de sei owedoa akwasi me dasi wata de hyewi kokko pink san wo dam me se kola no se kala be me ensa na hyewi o ana e no wote 9 pu 1 2 3 4 kra sa 4 5 chemu pink no pink kola pink yen akan kasa pink ni twi pa amafo ka memmen dabi memmen na omo kara de ade a akwasi menim ba bi efiri kala no bia sa menim ba bi efiri de omo kasa memmen no menim ba bi efiri kala ni bia ahusio yes ahusio kwasi na ene manfa book no ama ka me de ba kire ma mo bia hu ne da to Facebook mo bia hu akwasi color pink no ni twi e fe na kokko strade anyanye pink no ni twi pa e fe na kokko strade ye anyanye akosrade nchede sane frɛ no kokko strade anyanye akokosade anyanye na chesa esa akosrade ntibata de hye me kala be atade e hye wi no yes wine hye no wine anya brown brown we brown to say brown ni we wine brown na wasi ho brown ni brown ni fa brown kwasi ho no da no ho we see da no asie no Chef, you call it where she brown. Okay, it's a pan or brown. Yes, pan or it means brown. No, I was it. I color is yellow. Yellow. And I will see the orange. Orange. Orange is in tree. Can say. I was she made the baba now. Just saying. I was it. I'm making what I'm Bobo Bison show. Bobo Bison show. Green. No, the color na the DM you know. A friend a harmono. Green. But also a sacra a popo bibri green chrono
apopo bibre nya apoto bibre apopo bibre green no ahosu ne color ne die mienu na yellow idin di akosade brown idin ye baako your friend dodoye blue idin ye mienu itimi kan blue ana hoa ana ash idin ede nsonson ana white your friend fufuo okay meba thank you Peter meba my memo colors ni bidin Paul bet me project no screen so am mo anka be me de obet me the camera na pikini ya anka atiefo na hwe de kan red odo amba chode meba red and gui red ye kokko black eye tuntum white fita anase fufuo green ahabamono yellow akukọ srade thank you Pauli anti wo betima join your Facebook sisi anase YouTube eno eye Nhyira TV Facebook ni Nhyira 104.5 betima ko Facebook no ahwe live de ka nyina na Pauli a project ama monya benya konya ahwe bi ahosuo ana ye bobodin no ne twi ene ne brofo ana ye de aba ana futa esi friend white ana se fufu ahaba mono e friend green na apopo bibre ana se apopo bibre eno de ni hase bi de wo so na me de mekan akokọ srade ye friend yellow sika kokọ ye friend gold sika kokọ ye friend gold blue ye friend bibre do odo azire ye bibre bibre na me ana blue ye bibre blue no ewo edin mienu ebi ni sen ye friend hoa yo mate ye friend hoa mate kasa go afidie ni mo na ba bia blue ne ye friend hoa ye sa friend bibre okay na bibre no aso ye sa kama black dia hi bibre no ye sa kama black okay say bibrim say tuntum fom say Africa ye free bibrim before bibrim na blue part de color de hoa okay enti blue eye bibre ana brown eye dodoye brown dodoye nsonso ene ye ta ka ne say ash ana grey nsonso ash nsonso grey eno ye ash na grey memen aha hwe oyodoa kala na amanfo kan na say aba say agwaji ti de be ba we da we ye free YouTube Google to see how probably Google learn akan when I could use study edit free na pink color or you don't have friend say me friend kokosade anyanye kokosade but the one say am so ko trade am say trade ho ho me say me dey ba my kanta but me ba no problem and go yi we pink yes your friend memen pink memen ana bredum ana say bredum okay bredum ana say afasibri eno ye purple ana last one ye den insisimu ana ne brofo no ne spotted nsisimu chese ade eno na ye friend no nidin ede ye bomba ne ye de nsisimu sasawa na nyen sasawa nidin ede pa nsisimu bonse black bo kra say black so fudi o the white nsisimu bebre so fudi o me refinidin enti so far de yetimi anya no nti de enne de oredoa ede baaye no
and yes sir we do also on different color hono so kire what pink no your friend no akoko sade enya anyo agwaji se akoko sade enya anyo nti colors ne gu ono no obetimi ahwe ne nyina pepe agwaji yes sir uhwe board no so ohu se ebra ode blue by no blue by ka se bibire me so be ka se blue no your friend hoa your friend blue between no your friend dey blue brew you can best spell the same be her be her brew yes I kind of hoa and no dey me pa chow enya mama nche ode ntia mama ka me ba blue no dey wo ka say ye kan brew a me nyintu eye abkanfo said ye ntimi nka broni brodi ade no na ye de bokiti ye friend no bokiti but I didn't hear bucket. Broni here. Na the pacho akra me bo nti. That be say bro no ye timi nka ne ye nti ye de fe fa nche. Enye twi because set abra ne ye ni bokiti. Ye gitum. Na be before ni bokiti. Ye gitum bro. Na de ne ye jase asay ayi dware mu. Se no ya no bokiti. No ani bokiti no. But ne ye friend say. Ne friend ne friend no akra de dware mu. Na nan mo din de friend no jase Jaresen. Tafra boto there be tafra boto there no see different. Tafra boto plate and 7 tray. And 7 tray. And already I see pink blue it be kind of blue and not there to bucket in the bucket here. It be kind of hoa. It is a kind of hoa. Sa blue ni chipa ne friend hoa. Asabo etina de Pauli ya de papa Pauli dance enti wo hwe so far colors ni nyina ne go on no enti kokko your friend red bruni friend red your friend kokko ana black bruni friend black your friend tuntum white bruni color your friend adifita na adifufuo ahaba mono green bruni kasem no sika ko wasi ba gira ho mpacho o sa ha mono no aha mono me kana popo bibre on se no so ama eno so ama on se dira me ka cho se ye timi kana kokko sa de nya ma hu se eno so ho eno menje wachi ma ka sa obo kala se ne penkira o ka no ma ka sa obo na atwese ne no na atwese ne ye ni na o de na atwese ne fa book no bra enti sa krata ne wo hu do ye de wa twere da bi ye de wa twere o ko type de ye de ko type se nkwara de ba ko so he because we e ko e ba to se ye sua enti sa de tie enti e da mo ase papa ye hwe modern mo e ba ye no se de tie modern mo de no kwasem mi am ye teacher ni Imodin. Sami kachire Imodin pa hwe mu no a Imodin koyie. Great Babata e wontwa bi. Wontwa. Champion Bluffing otwa ba kon. O wa hwe champion otwa ba kon. Yamankwa otwa ba kon. Joy otwa ba kon. Chairman Keadu butwa ba kon. Robert otwa ba kon. Honorable enso otwa ba kon. Ajekum Adams enso otwa ba kon. Yakwa brochi enso a Agata Italy wantwa bi Naomi UK wantwa bi Naomi Krono Italy osaba Naomi UK ono so wantwa bi Naomi yemienu UK ni na wantwa bi na Italy ni so wantwa bi Krobia Santewa ono betwa ba ku UK na ma Belgium betwa ba ku Evelyn mama Evelyn betwa wantwa bi Mr Mensa Italy otwa ba ku Robert Italy otwa ba ku Mr Dunfe Hamburg otwa ba ku Amanda Italy utwa baako na UK and so mine be free UK ono so wantwa bi because when nipa edu baako na free abrochire emu enum etwa baako emu num so wantwa bi na ye ba Ghana so a ye fa nipa nkron so nipa enson etwa baako. Okay. Alright, that's it. Eti abusuafo de ekosi ye no no. Mo amofre nyina nyame nhyira bo papa ya da bo se. Wo so a wo send a message ye da se. Facebook for nyame nhyira bo. Na obviously the bucket is called atam. Bucket. Atam. Make atam just say you atam so. You atam.
atam na ese no modu atamudu atam de ese dwasen no ye bucket dwasen no ye bucket na dwapono esen ya yedware mu twi kasa na kire no ho ase ana dwapono no so ye den dwapono eno de mini ni dwapono ni dwapono dabi mentida sa ebi ane ho a me de mentida aha fina obi aka me yada me ka se bobom no friend abuburo kosua abuburo ko nza me se ni din na de pa abuburo kosua de me yen saida spotted abuburo kosua obi o ta waya de papa was na amwa besma ko se nana mechia wo ne wabadwafo nyina me din de cadet mi free be quiet ankasi wow. Ana Henrietta Jesisi akosi abuburo kosua ... yes noa na me sha papa Henrietta me da say na yabakwa ahoma no so ne akwa akodi enkomo na de di kan no mo kai se na nsem ho no mo ayi sunyane abesim na eho no mo na abantie bi a wono ese ono chese wosu yakwa fa sukum nipa na ebusa de se kwa be na ofa so sukum nipa sa wosi wo started di kokunkra wo started di frinkra ma so wo she nipa kum no nkra ma na ode hyase na akwara na otwitwa ne nam kwhye fridge mi yakoyi ya he ne den na ba akora na wakuna to dem ho no so no ho asaba kosisen yakominua nana poku piesie aka awana nana poku madwe. Hello. Kwaji? Yeah, nana majwe. Yeah, cool, kwaji. Na, ho ya die? Oh, nyame. Awa. Ebo ko dia. Awana. Kwaji? Hena wan kan kwa asem. Nana bogu bi etie ya adwuma ewo nana station mi refill o sunyane kai me kakra Moonlight, thank you. Moonlight FM ewo sunyane na we se training wa be papa na just akontu no mpe onu kuma se pa de na edru weekend sama e obri kum na edru weekend no buta na poku we yeso okodoma kasa ko sunyane na ko kra kuma se we na poku we okodoma kra week bi ajidoma na bena obugu da ba na e buta so na we be so wa kra na poku fiesie no minu apanyi pa no wa che adwuma no na boa ye wo sunyane de na ye nche na abantie bi a wono de okum nipa edi sheshe fridge mi wo sunyane wo te de ekono mo esene yen my update de akwakosie sisi. Hello kwazi nana boye mo me chia ife from food na sabe mo jana ntie ewo asantima mu sa pepe ana tie ewo bono especially bono region mo me chawo mo betimi akọ Facebook sese Pauli ede enipa no wakunkum wo mo waku otwitwa mo nam do ma hyehye fridge mu no ebi na ho no no enu achi nsuso fridge no mu die ba kwa no abora wo no wode na to nche wa o mo chini pe nyina o me na na chini pe wo ehwe nkora nse no wo ne dem ni nyina Facebook e Nhyira 104.5 na bantia na to picture da ho Nhyira 104.5 YouTube ni Nhyira TV nana mayenkoe me da se kwati sade wodi kan aka ta pepe na de tiene se abranche Richard awodi mfisha be aduasa ko na aduasa ebi ni so no e de mate no ho abakosa no yobi a oye footballer oye football administrator and osanso yobi na okwa fridge na ote Alaska Junction aye no ewo sunyan aye wo aye bono video mo se body kan atie no na de tiene se wo mu di kan de ne court e fa fridge mu nsem ene niema hodo abubu no na no ana tosu mienu a wo mo ene court de tosu mienu no okoye na tefe judge no ewo leave ana so wa wi hia mu ntino wo ntimi aba de piem na de tiene se emra judge en ntimi amba no ensem bebri
ɛna ɛbobɔ ɛbaayɛ deɛ tie ne sɛ aberanteɛ no ankasa no ɔyɛ obi a sɛ ɔhwɛ sɛdeɛ mohwɛ Nhyira FM ɛne deɛ ɛkɔ so wɔ Facebook no a ɔyɛ obi ɔmpɛre ho asɛm na sɛsi a deɛ ɛwɔ mu ne sɛ aberanteɛ no ɔbɛne kɔɔ court a opie mu no onya nkasa ɛwɔ court na onya nkasa ɛwɔ court no deɛ yɛasetie ne sɛ ɔno ankasa de kan ato n'anim tuo sɛ ɛwɔ abɔnten a ɛnya mpie mu wɔ court sɛ ɔno no ɔhyɛ aseɛ no na okum nkraman na nkraman no okum no na ɛyɛ sunsu bi na ɛka sɛ ɔnkum nkraman no na kraman no koraa na ɔhyɛ aseɛ sɛ okum kraman tuntum na kraman tuntum okum na ɔwe kraman tuntum na n'akyi ɛna ne tuhuo no ɛna ɔpɛ nti owie ya na ɔkyerɛ sɛ bibi yɛ ne saa sɛ deɛ ɔnkum nipa ɛno no ɛyɛ asɛm a ɔnka no wɔ court na waka no wɔ mmɔnten ama yi nyinaa yɛate bi na saa asɛm na ɔka no wɔ abɔnten yi nyinaa yɛte bie no ɛna naano yɛnom radiofoɔ soso mu ate sɛ ne Nhyira FM so asomu no ɛna aberanteɛ Richard no ne maame kɔyɛ complaint ɛwɔ municipal police headquarters a wɔ Sunyane in the Bono region sɛ radiofoɔ binom ɛkeka ɛho nsɛm nti no apolisifoɔ invite radiofoɔ bi nti invite radio presenters bɛyɛ sɛ mmiɛnsa sɛ asɛ ne ba n'asɛm no yɛmpɛ sɛ yɛbɛtwa so ɛna apolisifoɔ so invite radiofoɔ mu a yɛkɔtwerɛ yɛnum asɛm akwasi yɛ no to nkyɛn a efi a me no kasa yi no na ɔtwe mmienu etwa mu no sɛ wohwɛ video na wɔbɛto Nhyira FM na aberanteɛ baako na ɔda fam ɛma wɔn mo aku no yɛsusu sɛ Richard ɛna etu no ɛno nti saa aberanteɛ no na ɔtwe mmienu etwa mu sɛ mmemme no wei ɛna wɔn mo ɛdeda no ɛna na wɔtwe ne ɛbra mmemme nda yi ɛna na wɔtwe etwa mu nso ɛna aberanteɛ no a wɔde mfihyɛ edu enum a yɛka ne ho asɛm no ɔno nso so wɔn de to mpam ɛwɔ Alaska Junction baabi a aberanteɛ yi a ɔhyɛ inside wɔn yɛ investigation no esisi sɛ ɔna kuku no ɛno so wɔn de to mpam mu a na according to aberanteɛ no a wɔde mfihyɛ edu enum na busua panyini a ɔyɛ dua nkwanta bokotia ɛno a ɛne di nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ adɔkotafoɔ a wɔn ɛbɛfa no firi fridge mu no ntumi nya adagye ɛhyehyɛ ne nsa benkum ɛne nifa na wɔn twitwa ɛhyɛ fridge no mu ma dɔkta panin hyehyɛ ne kama pɛpɛɛpɛ na owie yɛ no nkra a ɔde maa ɔbusua panin kyerɛ sɛ n'ano na ɔtwe ne nnora a wɔn de da ano no na akwaraa n'akoma enim akwaraa ne saa ne kidney enim ɛna afei akwaraa no ne bɛrima a ɛno ɛyɛ sɛde pɛsɛmika ne bɛrima a wata ɛte aseɛ paa ɛno nti saa nneɛma mmiɛnsa wei nyinaa no yɛkɔdu hɔ no ɔmɔde da akwaraa no nana mekafra ma yɛnkɔ akyi kakra bia mo a mohwɛ yɛ Facebook no wobɛtumi adwane wɔ Facebook ɛwɔ sɛ akwaraa na yɛadeda no a ɔmde no to adaka mu no na ɔmo yɛ deɛ ɔmbɛyɛ no afei ɔmo atam akɔ akɔsie na deɛ ɛsiiɛ ne sɛ akwaraa na ɛtwitwa a ne hyɛ fridge mu no yɛnya doctor ɔno yɛ pabe no onim sɛ nipa na kwa na ha na wɔ ma wɔhyehyɛ ne nyinaa pɛpɛɛpɛ na wɔhyehyɛ wieɛ no na akoma nim wayi akoma no sɛ wɔde fa yɛn no atukɔ ne kidney ɛnsusu anim ne bɛɛma ɛnsusu ɛmbɔ hɔ ei nana saa na apɛtɛ ɔkyerɛ saa pɛpɛɛpɛ na abusua panyin a ɔno na ɔkɔgyina ma a wɔn mo ɛdeda no a yɛkɔgyina a wɔn sie mu dua nkwanta no ɔde to ɛyɛ Nhyira FM anim na sɛ wei deɛ ano mebo nti ɔmo ɛhyehyɛ yɛ mu na otwitwa ayɛ no nipa na otwitwa hyɛ fridge ɛhyehyɛ no pɛpɛɛpɛ sɛ bɛyɛ a ɛbɛte de nipa da hɔ akwati sɛ ɔhwɛ mfidie a wɔhwɛ ɛne nneɛma a wɔhwɛ wɔ Nhyira FM no a akwaraa baako na ɔda fam deɛ na ɔhyɛ fridge mu no wode ne atwitwa no deɛ ɔno yɛ different ɛna wei sɛ biahu sɛ baako da hɔ sisie deɛ ɔda hɔ sisie no ɛno na ɔtwe mmienu ɛne memende twa mu wɔn de da no no ɛna deɛ na ɔhyɛ fridge no mu a wɔn atwitwa ne ti ɛne ne nan ɛne ne nsono na ɔkyerɛ sɛ osie no wɔ kokofuo bi mu no ne nsono no otu kosie
I will took see no cocoa podium. Cocoa pon of bay. Baby a movie the shift fridge more. It's Aquana. If you can shift fridge more, you know, sharp and night and the more piano. And no, and I will war. It's made from Facebook. Dr. Penny or no, and I want kind. Was a chair about me or the down was Aquana make us a Nakuma. The Sa and no home crown the Benino and no anymore. Aquana, which you try to see the Manotano, I share the Marco and Marco. Now, that's from one idea. I a fresh one. Nanko de baba ka de shift read ni ma an to eti ye na esusu se only kuna o de she aposifo kokuma o yen hwehemu no abusafo mbotima join your Facebook Nhyira 104.5 FM YouTube Nhyira TV na ye ne nua be manana poku piesie ono wo Moonlight FM no ewo sunyane na enkoba eni ni die efa abantie bi a wokum nipa etwetwa nipa nam ede she frigim na wose ono ani busuafo agbante wo hwe ni dia chese we no obi na kai wose amande kura madi na jetu honum ono ani wafa ase kura no wokunu na ni abontin so ni ye chini pa abante nyina wafa to nyina ka ho bi akwase anya no wafa ase aye nimia aye stowa aye new aye stowa amba okay oni ni free oni ni free na re ba ko o free papa ba ko Ajama na abanti ye wabanti wona dashi wose na die pa ni ngira so pa ni sei na die pa na otimi kum nipa etwitwa sha fridge m owe ode ye nkwa ode light super na akwasi se de medical ka kire na tano court na wo ma ko mo lo kusi e frere bi premier package yem frere no e wo court but ansana yede na free shinyan akọ enkran no odikan insecurity edi nkomo ana one bambo company fo edi enkomo court wo de nkasa but the odi aka ama one nkofo bi edi nkomo ana ye kire wo se ono ankasa no ose osafere na ni se onkum kama no kukama tuntum eno ana press bi ye ne se afedi jump from kama na onkum nipa ana osase ekum nipa but according to investigation I am trying force ya it say the often now say okum nipa no kum kama mfra no enya ahwe baako enya ahwe mienu enya biensa be senfi 9 ejmu ntia e ne nwotwe so a na kwasi de tie ne se akwada na eyo no ankasa ni mi na okum no one ne entiri baako na papa baako no omo ye ntafo na bi okum na nsise nti o mache no o ye firi ana sabi eburu o ye obi aburu mbaka se o ye lunatic ana se on shebe ntifisu yi nti ye gidi te pa nkwada no firi fo ne ye nkum o mbasa ena ntafo ye nkum o mbasa nti sise no kreso ne na aya afi ena no kuwa ayema pa nkwada no ye nkum o mbasa ntia enam so masa na to atimi ate no ba so ni ne ku no ana fa no ne ku ne de adi se court na bitimi akere be de ya kide aba nkasa to na no mutu se de e course wo no enye nania ayi sunsun ana na adi ne yesa aduma no nana oku nipa ni wie sa ho na what the body na yeden the body ni yedi ye akosi yentimi enkere se na medical ka kire no se daina uhu se fridge ni fibo no efie no aye de papa fie dan no ayo no Avanta Richard no mu ena oda ena daina chi ena oye cocoa farmer no so ne papa cocoa farmer okwokyere se osie esono nipa nsono ene ne brebo but according to time on the police for ba akwokyere ba bi echi osie nsono no ene brebo no ewo musa amanfo ni nana bisenyine kasa waboda no de but ni kire se enso no so odugu free ni ma ebepro brabo no odugu free ni ma ebepro ngene etumu huni nyansa kusie wo koko na fi ba sisia de ne taba o kan de are de on kan wo port ne de o kan ma ya tene kire se
na dwene mu ka no enti baabi a na ɔde nso no ani nipa no ani bɔdi ne kɔ ne deɛ utimi kyerɛ akwasi obiara ntumi nkyerɛ mesia nso ɔnkyerɛeɛ enti but nipa ne deɛ na fridge no enti ɛno ankasa ne bia mu a ɔna ɔda nana mepacho wɔsi nipa na ɛhyɛ fridge mu no wɔde hyɛ fridge mu so ɔde yɛ dɛn like ɔkum ɔwe anaa wɔde amanfoɔ bɛtu kɔ akwasi sɛ dɛm ani kana kyerɛ wɔ no sɛ obi na bɛtu kɔ anaasɛ ɔwe anaasɛ ɔtɔn deɛ ɔnkaeɛ ɛna obi aso nkyerɛeɛ na yɛadwen ɛna yɛde ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔyɛ no neyɛ ebi ɔde kɔ baabi but ɔno ankasa ne nsɛm a wakeka ɔnka no wɔ court ama ɔka no wɔ abɔnten ama yɛate ne kyerɛ sɛ na okum kraman ɛna later spirit ne kyerɛ sɛ ɔnkum nipa but aso sɛ ɔde saa nipa no a na okum no later ɛkɔma asomasi ɔbɛnten deɛ obiara ntumi nkyerɛ but fridge no a na esi hɔ no deɛ na efiri no ɔno richard ne dan mu a yɛ ne papa firi a wɔfi ɛde ama no deɛ na ɔde nipa no kɔ ne deɛ ɔbɛdi ade sɛ court no mu ɛna onipa na ɔbɛtumi akyerɛ ha nana poku pie sie no nana mɛda ase na ase wei deɛ sɛ ni wotia na like odwena a wohu baabi ekosi bi sɛ ah no okuma di ana sɛ hɔ no ma wɔde yɛ nkwan akora no maame ne deɛ nana yɛhwɛ deɛ ɛsɛ maame na ne de papa efram to bafita na wɔn mo no yɛ hwan a deɛ nkora na ɔma wore mu deɛ yɛ na ɔma wofo nie sɛ wohwɛ deɛ muhu ɛwɔ Israel Facebook na deɛ ɔda fam hɔ no deɛ ɛyɛ akwadaa no a meka sɛ ɔmode kan tiere na ɔtwe mmienu a ɛtwa mu ɛno IGP ɛne mpanimfoɔ soma ma ɔmo baa ha okay na deɛ ɛtɔ so mmienu no a wohu sɛ akwadaa no maame ɛhyɛ fitaa no a ayɛ sɛ ɛbɛsu brambram a ɔgyene baabi a ɛngye no ayɛ deɛ wɔn mu sie no na wɔtwe ne mende ɛtwa mu yi a meka sɛ wɔn mu twitwa ne napɔ so sie fridge no a adɔktafoɔ de napɔ so no so pii mu a ne berɛbɔ ne paa n'akoma ɛne ne bɛrima ɛde wɔn no 50-year-old boy na ɛfrɛ ne sapɔn no ɔno ɛna ne maame de twa agyaadwo a ɛti ne sie saa no abanteɛ da nkasa a wokum nkwaraa yi no n'adwuma paa ne sɛn akwasi n'adwuma paa no ɛne sɛ wɔn sɛdeɛ medi kan kaeɛ no wayɛ ne ho football administrator asɛ ɔbɔbɔ ɔtɔ players ɛna ɔsan so ɛhwɛ players so ana deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ tete yɛ no sɛ ɔyɛ fridge repairer ɛno nti ɔkɔtotɔ nkurɔfoɔ fridge dabaa na ebi a wakora no na wɔba bɛfa kɔ nti wɔn a ɛwɔ saa mpata mu nyinaa na ɛtɔ da bi a wɔn mu sɛ wakora nkurɔfoɔ fridge na wɔwie na wɔba bɛfa kɔ ba wee si ewie hu nipa hyɛ fridge mu no ana amanfoɔ ɛwɔ suspicion bi sɛ ɛnna na kyerɛ sɛ wɔayɛ n'adwene sɛ wɔde fridge kora no ayɛ kɛɛ nti sɛ owu sɛ obi akora nipa koro wie fridge awie na ɔbɛfa no de n'akɔ a na ebi a na kyerɛ sɛ load na wɔm ɛna ɛbɛfa ɛde akɔ akwasi na adwuma paa na ɔyɛ ɛwɔ kurom ha deɛ bɔɔl ɛna na ɔbɔ ɛna na wɔayɛ n'agye sɛ ɔpɛ sɛ ɔte team na ɔyɛ football administrator ɛna two na ɔkora fridge go ɛma wa fridge afɛ no ɔbɛfa ɛde kɔ ɛwɔ baabi a wɔn sɛ na fridge dabaa bi a na nipa nam egugu mu no nti ne professional work deɛ na akɔyɛ no sɛ ɔyɛ fridge repairer ɛna ɔsan so ɛyɛ football administrator. nana boku piesie meda ase papaapa ne bra wanyade ama Nhyira FM nyame nhyira minim sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ akyiri okay nana boku na yɛte ne nka no wɔno ɛwɔ ɛyɛ bro ɛne n'ahafo ɛsɛ kura hɔ yɛ dɛn bono region ɔwɔ Moonlight FM asɛm o nti wei sɛ deɛ wohu ne adaka sɛ si hɔ nom a ɔmaame ne ɔpapa ɛtwa adwadwo no ɛyɛ ne yɛtwitwaa no hyɛ fridge mu no ana dɔkta keka sie ni na dɔkta kyerɛ sɛ yɛtwa yɛyɛɛ no sɛbe ne bɛrima nni hɔ n'akoma ɛni hɔ ne kidney nso ni hɔ serious ɔman bi paa ni ei saa nneɛma wei paa bɛtumi akɔ so wɔ saa Arab countries bi wei
akora no maame no papa nie ana o musu maame no ne sunumu eyo eya o do betima kohwe e wo Facebook maame no te wo no akora na daka ne si wo no na o musu twa adwadwo saa odo bonita oni ankoi akwasi wiase be kra ne abamu yi dia kra ne ehuni na dia wiase uduna mo awia usuro una mo na dwo usuro akwasi sabre adredi abane keka ne ho pa visa abane hyese babu ya ho ban awia ne no pane na dwo nyina se sabre tim twa ni pa fridge mu amna kuma ane ne sabe ne be mani ho dia ne hyese wiase ne edu ba bia ehu yie pa abane sori nyina keka ne ho apojefo sori keka ehu yie pa na asema yehu ye tie na ehu yie pa na ne amekan se bone de enka bone nka obi a odi bone bia no ohun se wiase we twa no ho ekwa na wo bia be sa twa no ho abesi so nti obi a wo ye bone bia kan se bone a wo ye ne ye umfa ho ni da wose wan anya wa wasefo nyina beka on so nti abante Richard ya wodi sa nya branse mwe no on ka se ba bia obi a na se efo de on be hia sa nkwanhia bia agosim da se Mirasi pa na papa bi a wono so ehwe ne me anim din no no atwaja fa petro no atwaja ohwegu no rodija tum na ta no so ne die nie na ewiase no ehu washida odam nyina wahye no die ne beba na obehwe petro gu no apagya tum se wiase ayedi wiase ni aboammo oya ade o because say nya easy say wa betam petro ahwegu no apagya so na de wadwene nya adwuma de nko na but normal pa na moya pa. Hello, good afternoon, Brakwesi. Ipachawa video na mesene ma no eno na dia da na meka ho asem se owura bi IFN Alan. Edin adodo na enum edo na edin a yebo adodo na be hu no na wo free pipi so area ho abo so na wo ye operator ni wabetna numre so mfika kreni otwenua na ebra na etwa mi na otwe mi no na okonwuram okobushi wono mo kopai nua kakra nti tremon kire se e operata boy ne pa kire se omo bushi wono na no na papa bi ba ho se ene bena yenko forest no no ana makọ forest mo ebobu ne ntino mo sam ne ma na mumre fie nti se amrum ho na omo ba fie ma brantie no se oba no na ontimi enanti isan se etwo sebi hania e wono so entina e kan ho e wakwam ma ne no operata boy no ekofa moto no edo mo ekofie enti san se etwo no so e wono so na e ha ne ntino opa che se ana amanfo e de sere no papa paye nti ono so e na niwu enti be na numere no mo free emure mo ho be fie no so ma ne ba no se ne ba no enkoto joto mere no ampa akra no koto bre no na petrol bi nso sisi dem ho no me no na otade ya adwuma takra nkoto joto bre no sa kachen se onkoto aduane mere no takra no koto aduane na ekwan mu wanu ba bia ampo no otise edem ho no mo ahye de papa no no ankasa etweja e de ahye ne ho a wasa ahye edan mienu na esa aka ho no eno bre bi otogodum a wahye bra ne sika almost about 760 million nyina no wahye ni nyina sesia no e ba sa na efra ha assemblyman no frɛ police for ma police for abefa emu no e de akɔhye Jacobu mortuary na ne esi ye eno no. Okay. Mo hwe Facebook and YouTube a papa no ne da ho no no. Wahye sa no I say ai opua. Yes, opua. Opua. Serious o. Dear pressure nko a no no. Esru etwu. Akrajeke. Mewura. Wose ewiase den ma. Enu nti no koye anyambra asemu yi. Yesre no. Na senkono na nkako gina adua bi ase baabi no ohye no ho a ka mede ha me kese so no kwa na neze wakoshi enkrofo fie akoshi enkrofo japade ho na me ne nya adwena amowi krofo obedru fie na
no when you have no view pipe position. Meter no run. I'm running over cover. Next time we just got to feel. And the Aminana Juni said, was he hanya de, na baby a walk around there, dear. Said there was he a poor other way. I think I know one we know. Yenna, Senka, we your friend one came, Musan say said the old way, Ninkan, they're getting there. And say, of our Musan, too late. And dear, you will say, Wanyadi, Nyankwa, a true yadia, Yankwa, Ubia. And I don't have phone baby, a wardrobe. Yet me, oh, the same pony scout be ya, what you baby? Did you say a chance of watching it? That was a as a sabin punamwa, yeah. I said they were the ones I near. Aha. And tea, Mrs. I dream be our far, ye. Okay. I dream way I dream bonnet. Well, honey, probably done our question on the adeno. And one question who will be more kind and come, medium, come in the Adrian Kakra. Okay, let us say 0322083581 83582 83583 83584. Uko Facebook a ubon se papa ne da hosa wapo na ne nan no papa tse de ye de eja ye de abo bia se be atwegem ha dwene wa shipa no wa she enso wa share 700 something million. I don't gold the anka da jamu anka nshio. It's sika ofio. Say a krata dia. Wa shiri nyina. Shiri nyina. Ojebi ho na mabedi. Shiri nyina. Nti dia kono no Facebook on da ho no hwe fie ni nie. Fie ni nie. Shiri juru be. 0322083581 83582 83583 83584. Hello. Hello. Yes, sir. We didn't be a casafi. Okay, ain't you? I'm not a photo of you. Casa. I mean, I have your man around papa. Now, should be a Abrabaco Fuya, Doctor for the Yamau. Eh? The sister Rama or Fabio get bang. CP. Hello. We didn't be a casafi. Your friend about Ruth, my ain't you? I've run to Unipassha Prison until I'm parallel at a million Disney, but I think I was actually below who the year to see. And they were not so opportunity was working on a farm for my Naja poor baby. I mean, come on. Yeah, that's it. Young Twasso, hello? I was it? Mammy to a champo. Java brought common house. I was it? Akoya, Nitri. Oko wi mi hu paso bia zon mezi mrebi me ko ye mo wa samre ka ko dan ho wa samre akwo mi tu amse na ko hu no we koko half bag ebedu zoro kora wa shi na wo die ko ni usment ba bag mi ko wu ne chende te koko usment ba ko ai koko bag ba ko wa ya de wa nim se de atwete ebisa obo mo watching bro mo bre usire katwi hu a utimi tena so krama bi atwe won. Hello udin ba bia kasa free pepa kamediani ke bu ache me kasa free ba kwa ya yentio me so ma sam dan se papa no wanya de kra ni mo bia tu ade na ha mu nya sem keto na wo ne ila wo sis nkola sia etwe no kra ebo mframade jebe papa my condition wanya de kwa ayamiya we dey say mo ya tru say enya ya Debbie mo show mo bo fiasa yeah that's why me wo ba ye bibia me that's you last caller udin baby akasa free. Hello ne pa che frozen akasa free Pacho Mediana Joel I am Mako na masana you ara we say mo do what you kum ne pa wa channel a chef region Mama Marana and Nipa because okay. Yeah, that's CP. Yeah, that's yeah for be bio, Mr. Wa, na yam fancy. Sad stories you know yet a month for an a day send ye chair baby SC. Be a story be SC and I say BSC will crew more enough video kakra na pictures. Na fa send me number no 0244
015677 0244 015677 wode fa so a ba yɛbɛhu na yɛbɔ anaa yɛyi de akyerɛ amanfoɔ ahomahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ wɔn nso so mpatamu 0244 015677 nana bi bokrom mmoadwo baabi a obiara binim sɛ ɔho yɛ na afei nana amo nana nso mmoadwo Brianna Lois Alexandra wɔ UK bubu good evening wone maame madam comfort sidwa ne nuan mu nyinaa na menhyam nana ma ɛwɔ UK nana wapomo Christabel Mensa ɛwɔ UK fo nyinaa me nuaba Matilda wo Liz nso so mema wɔ adwo baabi a obia ɔdo ayɛkɔ abasi me nua pani da ko free mu mmemme da ya na ɛkonafo abusua na yi wadamase ma konafo abusua yakɔ nana ntiamo pani mi krom hene nana ni Dr. Ntwimichia nyina Mr. Jackson was so metro Mr. Jackson Cosmos Michiao Mafo nyina was Spain Mary Brown and o kan che UK David Amadu Fie and Kobra Kradu and so almost to God Michiao Mary Felicia o nso tem de de and Angel teacher fo nyina so for dia bia obia Michiao that's it Okrajeke Mira medasi P retired head Mr. Benza K Badu me mate Michiao nyumre Elder JB Dankwa SDA ankase mechiao obi obatie bia ma mama ne mame afọ panye kwasi agei menu apani no mechia no nana adu okay nana adu before Germany one oyere maame sewa mechia mo ana Madam Amankroma ufrankase wo Germany wo se wo chia ankase fo nyina afa Isaac Kusimeno me mate we are retired head okay ana osofu dua wono yere chiamo ne mikro mu ankase fo nyina ana frempon me chiawo no ana frempon baby a she bia ya chiawo do chiawo okay de wajano no ane ndi ote na baby a obi am adwo Pauli na dia fa Facebook nyame Nhyira no papa sere me kan no bibi si ana pese asembia si na pese de tu edimu a Nsem Kese ya bedwafo animu a na dia fa 0244 015677 0244 015677 o de faso a ebebon kama ede amawo enchebia na ye ne Lord of Care for ekodin komo na bibia akoso kama